oba be hwe so wu a no ba me why tantan no ba so ma ye kase fine me gina kwa na me gina na man kan je me yale a unjin li se me yale me dress me shenitif mpo na me gina wa untimi kan se me yale me susu na me yale krampo me na me bi bia se ye nyina ni obatum se me nu adwane krampo oh okay se kra de when no unhunu hwe kra na se unhunu bibi nkakra ebo be one anajo be one and bibia de wa se ankanti kwekua to ya anka me hu se nipa na to no as se me hu no white me hu ni nipa ben se efia metimi se metena ben 1 week a me hu ekwan up and down ni a me nkwa metumi si for me nkwa metumi aba because atam na ma dwen na me di ye adwuma na wonim aye me wanwa pa wo se wankasa wo ma na wo kasa sade wo bayi na wo si hwane de na me se wo hwe wo ma no saa esi den na wo ma no so wo ma me mpo ena wayi nani a o ma no so betra lata mamu ayi o mani am o papa saa se peni no tama ni se ne ba na me ba ozopo se ekiri asam yi ba na me hu se me sister ba ko ka no o fra me bisa me se o hu me ba ni state o Facebook so o fra again o hu ni statue o hu ni what the page so me sister no one number nto on ni chat o hu no se bibia to chima let me see Debbie sister Mariam don't me yes sir ampa onyem into only say ade ba kwa me kan say wo me no in fact and yes me ba na wo ya na anka oba na onko bebia na yes ne papa no so wo ya na anka only say me mpene because me banda na me fani ndi agro Mariam ni suku problem crampo eba na me ho ebia tama mo hwehwe ne me catch me sister support nti oni mi say me so ye fie na ye si na mo komampo no anka akwala me pese ye din ne mu nyam wo fie ho no me kwa na me eba mo emba nko a ye 10 me nse furu maka me nko a aka mba nko a nti oni mi say me sister for so empene nti enungwa say de ebeba ne de anu de obekọ nti se wa na wo ye obi bia na me me bibia ni se adwuma be na ye se de me ye adwuma but me chi obi o ye adwuma ene say me was me nti me was support awani ne ya spiritual na so mo se de I'm say Akoma. Akoma. Oh, Anka Scana Jimmy ni di anka. Me ya de mako Mubarak ko face to face say. MP. As was MP. Mo say no. But yana yeah. Okay. Or the me tech. Dr. Ali. Mochini. Yeah, Dr. Ali. Anu kwa mo na card wo mo. Enti se wo hwehwa so yire nsa amra bie wu ana. Dabi. Na anka mi wu an obasa bebi. Obakra wonye no. Dabi. So aba me ma amanfo anchanchen Mustafa ye hu ye na me say hu de munja no. Onko. Okay. Na ne say wo yire mmade ane na die nti na wa. Me asama me de ban say me obi a me ne betena. Oh. Oba me pese me enye say me ne betwempino. Me wole no because me de asama no tu me busuafo anim ma ye tena ase. But amuso asama amudu tu menim no etasum. Amuni mi say me soja man. Say samu ma me oba na amubo ni jetri. Ne jetri no okodi a achina maka say amuna amude ne baaye. Nti wo ha nyina no che say wo be payere. Yem payere ma. Nti me kofa ba na asem bi ba ambaka say sa wo na wo kofa wa de. Nti ata me force bo embo obia. Na me san wo sanu de anu de mentimi kan we fidie because chambers ni share in chambers na catch them because outside there more support we can use your phone but we say more support in the modern na bia na de wo ba ya we support ba biem da ma bia oba say unya oba o because me dunu manim enye say na me ka o e be duru baby no bucket me no na me fa na o match no me ntimi mfa bio say my sister say o increase me sika o de mame me ka chan say me do tete bia obi na esi me nyama mame
nkwala meni amu enam nia nkwala no unsa nkwala bembem aya me chade biscuit ne yi nia na ma nti unsa nkwala tambia na amu funfam ho aha ya kuma 87.9 FM ti bomodia na bra Onua TV Edamo Live Facebook ya kuma 87.9 and na YouTube eye Akoma 879 Akoma 879 enti Yera Mustafa Mohammed was say body no be firewood. Body no be firewood. Kaki no be leather. What say? Me unko be my. Body no be firewood. Kaki no be leather. Kaki no be leather. And na dey be. No. Kaki no be leather. Say your full atade no. Aye. Ene leather enye pe. Eye dan ya ba ko be jam. Aye. Enti answer na abrabo no megigi no. If you know mama me dan bibia o but me say me ntini. Untumi onkwa untumi. Me ntimi me nem amude megugu a amumba fa me nkotine fi. As I say me wan wande de amude amumma me ndi me independence. Answer na megugu no. Se me no oba na to okra ba e dan no de afi boys no. Oba no so eduru ken pa obetuma kɔ hɔ. Oni mebuso fa ya one na mo dituma ya fine. Akambo me awa. Na wo yire kwa 3 years ni wo ba che me say wo mfa ba. Me kunu kra. Wo kodi an? Se mo ma me oba me pagya no. Wo be pagya de? Be ma no. Ewu. Me kunu kra. Me na me nim kwan me kunu. Oh se nti se nya adwuma. Me kunu adwojo. Oh ya me ma kwa bedokro. Dabi wa oba kra me ai ensore enso minimade amede aye no na de ti na wuku no fine oba no koye no nipa bia wo ye bema me na me nua medwane me fantini me num ye me de min din kwanfo ye nim fantefo de min din kwanfo ai me yan kwanfo me din nam gum ope ai na star wo me ope nam ya amunimi me di menu because nipa no ye ba say ye beko kratija en na wo kan say ya mba say ye ba betna dabi ukon dabi sika ye di be si edan no udi wanum krampo a ubenya nti udi wanum na udi bituo na ubesi dan ubesi unsi so a no ano kwa na udi wade udi wanum no adu hene nti me di na me a na asole me da na asole na ha me instead of matwetwe na abaye bi nti ne bagugu no de minime duru a me be ya ma no a e be bra no ase won anka atwede so mpese be ma bia mpese okwate be brim bahat e bia wakoto mo na anase wo de aya wo sole next coffee aya no mi na wo de bi wo de gu cup na wo de anka atwede no de ku e mama wakoma no na atoye na atoyem na okwate adwojo ensole na eno no be ye ne ba ko na be ya to aso time bia be obi a be ya to aso time bia be brem be ya to nte be duru mbre bi no en yete sole bio but bo se obaka se bofrot ai won se bofrot ye o de ya twentwem en de ye o de ewuhu bofrot bi wa ye uniform go bo se ne ehu bofrot bi so wa ye uniform go na atwentwem endro de na bofrot wo na de tu angon se ne be ya hye ne waton ama o enti me alo de eba ha me no me ma no kofom se me pese metum na me pese me di asa nka tues ka dia me private for me ma musika kofa bi bra me oba betena me dem be 1 week me amfa me wanka no oba betan she wan wan fa wanka no anu kwampo me ka me che me busia fo bona ade wan fa de ho antwitwi oba me ncha me sian de me steady bibi because when ma de call oba to say na alebe no ehihye nesika no hihye ho bebi a ha nti me do no kaka achankwa no akase onyem me den achaba odimi baba be gina video so enti na ma wo nesika fu na wo de ankatwa de egu mu no na jojoy anka twade na yi no se ye kremofo mpinifo bi amu abodi se amu mpe ohun oba kwa na wo yi nani nti amu no anka twade se ne be akwa no kon endo nti wo ya abonsam kwa na oba ne nche se mba bi wo wa sabi amu ya abonsam wo ya osofo kwa na o se oba mu ahwe fom a oba ba nche se ne be ya oba no so wo ya be ma so na ade ni police aba no sori so o de fine wona che se wo so kopel tokro bi ndi bra
nti oyɛ saa na ɔbaa no kora gyina no ho kora mpo ɔbɛtena ne nkyɛn kora no ho no ɛnyɛ ne hwee nti for how many years ni na months ni na adeɛ na atɔ fam kura nsɔre mefa sɛ ɛbɛyɛ 1.5 year deɛ let me atɔ fam kura ɛnyɛ sɛ atɔ fam kora kɔtɔkɔtɔ sɛ na woka no ɛyi na atɔ fam nka bɛɛ dɛ wɔ ha atɔ fam kura ntumi nsɔre bie mu na nka bɛɛ woba yi odi ba vim no ntene na mɛ ntene deɛ manya ne dabi na wei no ɛne wama na adwodwo bàtɛ medidi me pa na mehyɛ adwaeɛ a metumi hu sɛ yes wɔyɛ ne bufu a ɛbɛyɛ biribi na wo sɛ ɛyɛ na ayɛ sɛ ate sɛ bofrotu ayɛ da mu bofrotu no a sɛ wo sɛ mbaa bi wɔ hɔ a sɛ wonya ɔbaa a ɔyɛ correct paa na woma ne didi na ɔmee na ɔhyɛ no adegan na ɔkɔto mpa na ɔda mpa no so na ɔtwɔn a ɛyɛ wo ankasa wo deɛ na ɛda wo da mu a ɔmaakye no a woasɔ no a wokɔdwo nsɔre wobɔhu sɛ ɛwuhu na nafo no ɛwu na ɛnwi no atete wobɛka sɛ sogyafoɔ tete sogyafoɔ no mo ɛnwi no wobɔhu sɛ ɛwuhu but sɛ nyɛ a wo deɛ no wokɔ wiaeɛ a wobɔhu sɛ ayɛ sɛ bofuro taa twentwom wobɔhu sɛ ɛda hɔ kora mpa a ɛnyɛ wakɔ ayɛ tɛbɛɛ te sɛ wode wo nsa bobɔ so but ɛyɛ wo deɛ wokɔdwo nsɔ baeɛ a kama ɛyɛ wo deɛ a wo ne na wahyehyɛ baako anɛpa no wɔkɔprɛ na ɔde anwuma atom ama wo ɛneɛ wo paase paase saa nta na meka ma asɛm sɛ me ɛnyɛ adeɛ ne na hia mi o ɛyi bɛta ɛno nso ho hia o ano so no sɛ mehu sɛ wopɛ a menim kwan a sɛ mene wo tena hɔ a menim kwan a mene wo bɛfa so okay but bia yɛka sɛ sɛ wo se wopɛ ɔbaa o ebia no wakɔ akɔhyia baa bi ɔno nso ate nka wɔ soro na ɔpɛ ade no wobɛtumi amiti ne na wobɛtumi mesoma yɛ no ade a naso ne ho ɔbaa biara ma menka sika media menim no na meka kyɛ no sɛ wowɔ ɔbaa na ɔne ne tɛ dɛm na no so pɛ adeɛ no a wei wotumi de wiki no ɛnyɛ sɛ wobɛkɔ school wɔ nko a wotumi de wei no wiki no ɛnofoɔ deɛ sɛ because no ɔba ananyɛ nofoɔ na hoka ɛnofoɔ no ɔnyɛ ɔba biara na wɔn ne nase ɛne ne naso akyi na deɛ na wo so wotumi de ɛne o tatrama o gyae me o so gyae deɛ no sisi a wankɔ kora mpa no ho bɛyɛ biribi ne ho bɛba ne ho bɛ so a ne nakoma yɛ den nti wopɛ kora wonkɔ aseɛ hɔ dabi na woankɔ aseɛ wɔ adeɛ na abɛyɛ bie mu wobɛyɛ madeɛ a mede bɛyɛ wɔ a wo so akɔsi a wode animbere yɛbɛhyehyɛ tam no wo tension na aba sɛ wopɛ biribi mesoma tuma ama wo tension no abalo na mama wo date nti mema wo pressure no ɛkɔ fam a sɛ gyɛ no memfa wo yɛ mɛyɛnkyi kosua ne pa ɛdeɛ na ade bɛma no pressure akɔ fam kosua ne pa no mokɔkye kosua ne pa no sɛ yɛbɛnom tii na ɛbɛsi dɛn na pressure akɔ fam sɛ mama ne ho a ɛsane awie nti ɛsɛ mema no aduane bi di na kyɛ sɛ no yɛ first round no ɛno woamfa anyɛ yi but wode nofoɔ sɛna wopɛ kyerɛ sɛ ebia na ano so pɛ adeɛ no paa nti ebia so anapa no mepɛ sɛ mekɔ adwuma sɛ anadwo deɛ a no problem mene wobɛhyia but ebia me so mepɛ sɛ mekɔ wɔ sɛ ɛba bi wɔ a wobɛ mu no wɔkɔdware awie kora mpa a wokɔ no kwame na ɔhyɛ ti deɛ na ɔyɛ wokɔle bi sɛ woamfa ama no a woboa no kɔna ebia saa tam na anadwo no kɔna do anapa no a wobɛpie no na n'adwene aba wo so ɛsɛ woyɛ n'asɛdeɛ ma no okay wɔn sɛ woka asɛm bi but yɛhwɛ no side baako yɛnhwɛ ne side mmienu sɛ bi a wo sei no wopɛ sɛ wotena hɔ kakra na wompɛ sɛ ɔbɛyɛ bɔne sɛ bi a ahemrakye wo bɛma no asɔre wokɔtwetwe ne adeade no woanom wei ama sɛ bi a wopɛ sɛ wofiri mu a sɛ wote aseɛ sesei no woanom ankatwadeɛ no ne nescafe no ama sesei ɛnyɛ sɛ ɛwu o ɛyɛ adwuma but woama no da because wompɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa okay wakɔ ɔbɛyɛ a yɛpɛ ne yɛnya bi yɛde no ma wate wase sɛ ɔno wobɛware mobɛtena sesei ɛdeɛ biem na wabɛyɛ a ɛbɛse ama agya no aba bie mu na mo yɛ maame fɛsɛ a yɛyɛ nkora no yɛ maame wa mo tua kaka duro a gyina hɔ ma nkɔ toilet na ɛhyehyew kɔkɔbɔ sɛ menini o 1974 menini nti kaka doctor for se menti amoboa
tua kakaduro ɛne esirusa ne fe tua na fa da ɔmachi be 3-2 ebenya no oh okay woyɛ saa 3 times ekuro na ɛhyɛ wase no ebe pie nti sese no ese ne de ada sese wagye ne pillow ɛna wanya ne mpa me pesa obe disturb me because wo kwatwetwa untin doctor for kadebia untin wiki ti say de wo doctor amuzu wonim emodi mesra ye obi o ha ye do sorry sese ɛna make sense nti sese wo de no wada enda da bi sorry gina so sɛ mini me kwan a me so menya no sɛ o ka me sɛ me mia kasa mini me kwan a me gina menya no sɛ yenya oba ne bi nti wada wanya ne pillow ada so wonim pillow no hwe sɛ na ye pillow ɛna wada so obama resource ɛna wada so nti yenya ba ne bi ma wo aba si den na asɔre sɛ wonya oba ne ba ano na ɔma resource oba ne ba ma resource oba ne ba de oba ma resource untimi hu resource no sɛ ye bomb blaster mo koya mo di sika na mo ba mo bo akonte wo gidi ye unko bi nti wanje ndi uto na wote ye ama mo koya no nim na mo tuma kana kura na akira okay nti